Ebusua ma me ma wɔ akwaaba ɛne atena ase fa wɔ Mbra is the King Television. Ade paa san so akye yɛn deɛ na etwa sɛ yɛba ne yɛbɛsom wɔ kwan soronko so. Ebusua me gye di sɛ baabi a wɔ bi a ho ɛyɛ den na biribiara nso ɛrekɔ yie de ma wɔ hɔnom. Mmra so sɛ mede ayerepɛ afutuo no apɔ so no apɔ so no. Megye m'agua na mede bɛsom wo. Na ɛnɛ deɛ yɛ papa bi aba abɛpem wɔ ayerepɛ afutuo no a Asɛm a ɔde baeɛ no, hmm, abusua, aniyareɛ yi ara o, anifire yi, ɛde asɛm ɛbɛba papaapa. Ani no, yɛn nyinaa nim sɛ ani deɛ ɛyɛ ɛyɛ body ne kanea, ɛyɛ nipadua no ne kanea kɛse paa. Sɛ wɔ sɛ esum duru wo a, na abusua na kyɛ sɛ ankasa boka sɛ wode wo kwan pa nkɛyɛ. Na yɛ papa yi ne nsɛm nyinaa ne sɛ Wɔ o, kyerɛ sɛ, n'anifuraeɛ aba abɛto no kwan so mpofiri mu. Na deɛ ɛyɛ nwanwa wɔ mu no sɛ, nyɛ sɛ yɛde wo no o, yɛmfa wo no. Nyɛ sɛ yɛde wo no. Nanso no, awerɛhosɛm a aba abɛto yɛ papa ni. Seesei ano waba atutu nanamo de aba. Ohia mmoa. Nanso no, sɛnea esi fa ɛhyɛ aseɛ no, abusua, momma yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ sɛ na ɛyɛ ne hyɛberɛ anaasɛ ɛbɛto no kwan mu kɛkɛ. anaasɛ biribi wom abusua no nyinaa no yɛkɔdɔ video no mu asukɔ a ɛna ɛbɛkyerɛ abusua moma yɛnkɔ ne yɛnkɔhwɛ mmerɛ ɛba yɛbɛtoa nkɔmmɔtwetwe no so. Meyɛ ɔsampakani wɔ Kumasi kurodua yi mu. Na awie mama nea anya ne sɛ ɛɛ m'ani ɛna kakra no bɛyɛ sɛ mfie na ɛni ɛna m'ani ɛbɛha me na metutu ho na makɔ hospital mede kɔpie mu baabi ɔmo yɛ sɛ m'ani no ɛnhunu adeɛ koraa biom but lɛm na mekura me mudiem na mekura me gyidiem asɔre kurom ɛne nyame nsɛmpaka mu na mede yesu ho adanseɛ wɔ kurodua yi mu na mmerɛ bi dui october no mu ɛna mede m'ani kyerɛ mu wɔ kɔmfa no kye nti mekɔɛ na adɔktafoɔ yɛ nhwehwɛmu wɔma mekɔtwa scan na mekɔ theatre kɔ hwehwɛ me mogya mu ne adeade na kɔbaa sɛ sɛ nso bɛyɛ me operation na sɛ mɛhia sika 200 million 200 million na sɛ ɔmo sɛ ɔmo gye me na mede akɔkɔ nneɛma bebrebee menya mmoa biara na nansɛ na mebaa central market last week no mebaa central market ɔmo sɛ metaa ba ɔpa bɛpirikyi nti baeɛ no ɛna mebɔ ɛfɛ no anomaa na ne radio na ɛkasa na ɛda ɔyɛ pa 100.7 ɛna mete ɛho nsɛnsɛm sɛ mede baa si a menya mmoa na mene no so ehunu adeɛ ɛna meka gu mu a mede baeɛ ɛwia bi deɛ mama ne yɛ bɔkɔɔ mm. na kyɛ sɛ ɛnna yɛn nyinaa yɛ sɛm paa ɛno no mm, na wɔne no efira yɛ no ɛdi bɛn sɛn. sɛ nka afi afi wei sɛ so a na sɛ 5 years ni. Na kyɛ sɛ yɛnfa ne fira anwo. Yɛnfa ne fira anwo mi. Na ɛbaa ne sɛn. Ɛɛ deɛ ɛbaa ne sɛ me me makɔ sukuu me kɔla birim no na menyale at the same time nifira nso so ebi ne yɛ busua mu nua ebi ne hɔ nso a n'ani yɛ ne ya nti mɛkɔ me sukuu mɛwie ss na mesan atoa so kɔ secondary school ɛno nso mewie 1994 ɛna mede ba abɔnten nti mebɛyɛ no so no eh, that time no so no na m'ani ha me nti 97 naa no na me maame nso yɛ sɔfo baa nti na medi maame akyi maame ɔde kristosom ɛna tetee me ara nti me saa basabasayɛ ne saa ɛnam nneɛmafoɔ sɛ nneɛma nneɛma no na menim yɛ nti nyamesom mu ara ɛna kɔbaa sɛ me ne no na ɛso ne me wisiwisi na ɛso ne me wisiwisi nti na wɔn yɛ wɔn sɛ ɛyɛ kooko ɛyɛ kooko ɛyɛ kooko nti nti nkusia herbal doctor bi a na wɔn mma aduro bi sɛ mefa nhyɛ bita ayi mede kooko ɛhyɛ sprite a na mede nonom a ɛbɛhyɛ na ɛdɛ afiri so dɛm nyinaa ne sɛ afiri no me ne no na ɛho no akɔyɛ nsɛnsɛm bebrebee. Eti akyire no ɛna me bra baako na ɔna di m'akyi ɛna ɔde me kɔ agogo. Nti agogo no metu hɔ na ma bɛyɛ sɛ bosom mmiɛnsa ɛna ɔmo kyerɛ me sɛ nti da no na me nkwa na me bra no ɔha kaa na ɔde me kɔ nti da bi ɛna me bra no ade me tena ne kaa mu na ɔde me kɔ agogo hɔ nti ɛkɔɛ no ɛna anɛsfoɔ no hɔ no ɛde me kɔ reception room ɛna ɔmo de kyerɛ me sɛ me no ehunu adeɛ biem nti ɛbaa saa no ɛma me bra no ɔhwɛ me no ɔmo nyinaa gya ɔmo akyi di. Da biara sɛnea ɛyɛ a meka no, hmm, sɛ w'ani bɛfira paa na sɛ wowɔ option sɛ choose between anifiraeɛ ne asosie a, fa asosie wae. Fa asosie. Ɛne sɛ no sɛ ntɔkwa bi kɔ so anaasɛ mmirika bi kɔ so koraa na ho sɛ nipa dodoɔ no wɔn firi west na ɛrekɔ east a, wobɛtumi nso adwa adwane akɔ bi. Na w'ani afira deɛ dɛn na wobɛhu? Ei! Kyɛ sɛ obi a n'ani afira ne bra no de no akɔ hospital na dɔkta ade kira no sɛ ani ɛnyɛ yie bio. Ɛɛ ne asɛm aba. Wɔn agya ne nsinsɛnmu obi a mpɛ sɛ ɔbɛboa no bio. Esiane sɛ hɔnom de wɔnim sɛ ɛyɛ kɛseɛ mu nti, dɔkta panin na aka asɛm no sɛ ɛnyɛ adeɛ a ɛni yi ɛbɛyɛ papa bio. Waa sɛ aka asɛm wei de akyerɛ woɔ, wo na wohwɛ ne firi ne aka saa asɛm wei de akyerɛ wo a, wo dɛn na wobɛyɛ? Ɛnyɛ wabɛm na ɛbɛbu. Saa pɛpɛɛpɛ na ne nuanom yɛeɛ o. Ma ɔbɛm abu. Na ɔpapa a nka agya, yɛnim sɛ ɔreboa ne kakra nkakra, ɔde kɔ ma ayiwei Madam Catherine hɔ sɛnea ɛbɛyɛ a anka ani ɔma ma anidasoɔ sɛ n'ani na ɛbɛsan so ɛbɛtumi asan so arestore back. Na papa yi boa no nkakra nkakra ɔnom nduro na afei na kyɛ sɛ operation so aba abɛka na biribiara atɔ din bammɔ wɔ nso aba abɛkukuru papa yi de kɔ. Ei, na wo na kyɛ sɛ wo awiase na aba gbɛkyɛ lɔ alale. Eh? Ɛhyɛ bra na sɛ ɛyɛ nkrabea. Ei, kyɛ sɛ efiti hɔ no mo as as asɛm a maame nyaako ɛyɛ efia nyaako bisaa no no nti no nti no ebusuafoɔ no nti ɔpa kyerɛ sɛ ebusuafoɔ no obi enu hɔ nom obetumi aboa no. Na ɔkyerɛ sɛ apart from ne papa, ne nuanom no wɔn nim sɛ anidasoɔ nni wɔn ma no biom. Ne sɛ nti na wɔn ahohoro wɔn nsa fam nti wɔn de wɔn abɔ wɔn ti mu pɔ sɛ ɛnyɛ adeɛ wɔn bɛboa no. Ɛnyɛ adeɛ wɔn bɛboa no ama n'ani no asan so arestore ba nso ɔno deɛ ɔwɔ gyidie ne awerɛhyɛmu sɛ ɔbɛsan so ehu adeɛ biom. Ebusua anso hɔ a yɛ maame egu so ebisa ne nsɛm nti saa berɛ no na ne yere wɔ yi. Ɔwɔ yere. Sɛ ɔwɔ yere a ɔwɔ yi, ɔni yere so so a adɛn nti na ɔnni yere? Abusua, ma yɛnkɔ na yɛnkɔtie nsɛmmisa no, ɛna afei so ano yi ɔde mae. Na yɛmbra biribi so, na wokyerɛ biribi sɛ mmoa nyinaa san. Wo nso wokasa no wodi kan ka biribi sɛ na wo maame wo ne ne yɛ asɔre bi. Ah. Ɛyɛ asɔre bɛn ɛfa he nso na ne wɔ? Na yɛ Chalabin and Salabin. Ɛwɔ ɛhe? Ne Cherubim and Seraphim. Ne wɔ Cherubim and Seraphim ah, ɛwɔ he? Ne wɔ Western Region. Western Region. Baabi ɔfɛ wɔ Faman. Faman. Ɛ na eduru deɛ ɛden no wode wasɛm ɛkɔto wɔn anim. Saa hɔ no deɛ ne ma firi ɔbɛ kumase mmaa mu wuyɛ no mmaa mu wuyɛ no nti maame gya saa ɛɛ saa sunsun sɔre ne dɛ ɛkɔ ɛde ma ne kyerɛ mu ɔsɔre Rock Assemblies of God hɔ na mekɔ asɔre. Na wasɔrefoɔ ɔne wɔn bɔ ho nkɔmɔ. Eti ɛbaayɛ no ɛna mede doctor report no ɛkɔ kyerɛ sɔfo no. mede kɔma asɔfo no sɛ sɔfo sei sei na ɛdɛ ato me. Yɛdi ka yɛka biribi afa Madam Catherine foɔ no aso yɛ hɔ no wɔn deɛ wɔn ma wɔ assurance n'ankasa wɔn ani no ɛbɛteɛ no ɛhɔ no wasɔrefoɔ no ɛna mebisa sɛ wobɔ wɔn amaneɛ wode tu wɔn anim because 6.5 deɛ ne nka nyɛ sika ahe biara ɛwɔ sɛ obi bɔ wɔ atirimuɔden wɔ ho. Ɛhɔ deɛ nokorɛ no mamfa mamfa nkoto wɔn anim. Adɛn nti? Mankoto wɔn na yɛ sɛ sɛ na ma na ma m'ani abere nti mehu sɛ sɛ no sɛ mede nyinaa mede fa mede afei mede yɛ mede fa mpaebɔ mu. Because na menim sɛ Nyankopɔn no sɛ mmerɛ bi duru yi onifirani bi a Yesu Kristo wɔde ne nsa ka nɛteɛ de fɛ ne nso no wɔyɛ sɛ kɔkɔrɔ so na ɛbɛhunu adeɛ ɛbɛhunu adeɛ nti mehu sɛ ɛsɛ deɛ aduro no sɛ afei na afei na maba mu kura mpo ɛyɛ abu wɔ nkurɔfoɔ nkyɛn because wokɔ obiara nkyɛn a na sɛ woma no wotete nkurɔfoɔ kɔ wei nkyɛn a sei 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 nti mama mehu sɛ madwene sɛ sɛ deɛ ne deɛ wɔsɛ mede life nyinaa yɛ dɛ ɛma Kristo na sɛ wɔkyerɛ ne fa ahodie ɛbɛyɛ me dea nti wɔne deɛ mankɔbɔ sɔrɔfoɔ no yɛ dɛ amaneɛ Ɔsɛmpakani, waware? Mepakyɛw, ma ma wale ma run out sɛ deɛ 2003 ɛna me ne ɔbaa no agya yɛ. Adɛn? Okay, mmerɛ bi duru yi na kyerɛ sɛ ɛɛ efi adoyɔ kakraa bi kura na nya asɛm biara na nya asɛm biara sɛ nka ɔde wɔde gya yɛ dɛ ɛba but na kyerɛ sɛ woma ne sika sɛ ɔmfa nyɛ aduane a ɔba no na ɔkɔtɔ ɛmu bi abɛsi hɔ afei nkwadaa no sukuu nsɛm no adade wɔn hwɛ mu mu nkɔ sukuu no ayi na at the same time soso no nneɛma sie no ɔtumi boa nneɛma no gu bebrebe na sɛ osuo kusu a na de mpampan ɛbɛ fie hɔ na mekeka ho asɛm na ɔpake nneɛma yɛ dɛ ɛba ne maame hɔ nti ɔba ne maame hɔ nso meba ne maame na maame no bisa me kyerɛkyerɛ mu na sɛ ne maame no egya ne ba n'akyi na mekata na mekata ne maame sɛ ɔyɛ abahyɛ bɔne paa nti meka saa na ɔsɛ medidi ma medidi ma se ate. Na sɛ wano tra wase sɛ ɔyɛ abahyɛ bɔne. Nti mm. emu ara na ɔgye ne ba nti that time so na ɔno na gye ne ba ah. na ɔware ɔbaa ne mfie sɛ okay that time na me na wo nkora ne mmiɛnsa koraa wie kɔsi me fa me ho ɔbaa 1975 1975 nti sɛ sɛ wawareɛ no agu sɛ deɛ agu nti ɔbaa ne de wo nsa abrɛ wo ɔbaa no koraa maanyɛ ne ho adeɛ that time maanyɛ ne ho adeɛ mewia no wowia no saa ta na wonkɔ asɔre no yie na mekɔ but asɛ sɛ wahu na na mekɔ maasɛ mefon Hey. Na nti no, m'ani reba abɛfira a, na ɛpempem so ba a, ɔbaa, wogyaa me awareɛ sɛ sɛn ho ti. Eh? Anaa ɔno ankasa no na ɔmpɛ, like ɔpɛ n'adeɛ ayɛ deda na ɔhu baabi a na ɔmfa mfa anaa? Na obi a wokɔ yɛ wokɔ wo maame so sɛ wo nneɛma kɔ maame ɛnam akasakasa kakraa bi a ɛbaa mo ntam nti no ne abɛka sɛ ɛyɛ wo maame yɛ abahyɛ bɔne ɛsiane sɛ wagye wo afiri ne nsam asɛ ne na asɛm aba na wo nso so koraa papa yi wano kɔpere wo yɛ deɛn hmm wakɔfa ɔbaa woantumi anwaa no efi ansa waba bɛhu Kristo woantumi anwaa no. Saa asɛm no gye afei de ɔno ara hu sɛ asɛ wanu ne ho wɔ saa asɛm no ho. Nanso no abusua ɛno nkyerɛ sɛ sɛ ebi a ayi sista yi nim sɛ nkyɛ bi anifuraeɛ no bɛba a ɛno nkyerɛ sɛ by force na ɔngyina biribi so na papa yi mmɛkasa na ɔngyaa ne ho nkɔ. Nsɛ ɔma wɔn mma mmiɛnsa ɛna yɛde bisaa no Sɛ nti no nkwadaa no sɛ no ɔmo wɔ ne nkyɛn anaasɛ ɔmo bɛsra no bra no bra no na ɔkyerɛ sɛ nkwadaa no deɛ ebi wɔ no ma 3 days bia ɔmo tumi ɛba. Na saa time no ebisa sɛ nti ɔnyɛ nifuraeɛ no na ɔyɛ adwuma ana, na ɔkyerɛ sɛ ɔyɛ adwuma, ɔyɛ adwuma paa. Nti no sisi a na n'ani efura ɔnyɛ adwuma no ɛba ne sɛ na ɔsɔpɔte nkwadaa no wɔn sukuu mu na ade anaa wɔn te fie. Nso ɔsɛ ɔmo kɔ na panin no deɛ, Nyame yɛ adom, ɔmo twerɛ ɛɛ BECE yi awieɛ na free SHS no aba, nti ɛnneɛ na kyerɛ sɛ wɔde no awura mu ɛna ɛma ɔtumi de kɔɔ sukuu. Nti ɔno a ɔsɔpɔte kakra na afei nso na ɔbaa no de ne so ne deɛ a ɔwɔ no de apee so na ayɛ asɛm a abusua sɛ ano enya cataract. Nti no osisi ano kɔnfa anɔkyefoɔ sɛ ɔbɛtumi asa so aregain ne eyesight biom na ani baako biara wɔyɛ ho operation a 100 million, ɛyɛ ɛɛ ɛyɛ fɛn sɛ 10,000 ɛna ɔbɛtumi ayɛ ani baako. Nti onya 2,000 deɛ a, ɛnna na ani mmienu no na kyɛ sɛ wɔtumi ayɔ. Na abusua ɛkɔbae sɛ obisa no sɛ n'asɔre a ɔwɔ mu mpanimfoɔ ɔmo ayɛ ho ɔmo ayɛ ho dɛ wabɔ ɔmo amaneɛ ana, na ɔmo sɛ wabɔ ɔmo amaneɛ. Nanso n'ansa na no kora mpo no ɛno nna nkyɛn no ɔsan kɔ nsɔrensɔre mu ɛde envelopes kɔ. Nti na ɛndeɛ sɔfo no ɛka n'akoma a ɛnɛ n'akyɛ sɛ ɔmo ama no bi. Ɛnyɛ ɛno nko ara, asɔrensɔre bebree na wɔde korɔ. Na afei nso no ɔbɛka kyerɛ n'asɔre asɔre a ɔno ankasa wɔ mu no ɛna tithe ma ɛna welfare ɛna dɛn ɛsɛ saa de welfare no ɛyɛ ayie deɛ ayie nko ara na ɛyɛ welfare no anaasɛ sɛ obi ho kyerɛ na na ɛyɛ welfare. Abusua, yɛn nsa ka ɛyɛ Reverend Alex Edu Gyemfi ɛwɔ ahoma no so na yɛkɔbisa no nsɛm bi sɛ ɔmo asɔre ba nimpɔn ɛne ɛyɛ yɛwura sɛ Ernest Sapɔn. Nti no sisi a na ɔde dwanto abɔ ɔmo wɔ sɛ wabɔ mpanimfoɔ a wɔn ɛmbɔ ne sɛ nti no asɛ ɔno na asɛ wahyɛ ase etu ho anamɔ kakra na dɛbɛ ne kaa no a wɔde tuu saa anamɔ no. Abusua, ma yɛn nkɔhwɛ ano yie a wɔn nso de maaeɛ wɔ saa asɛmmisa. Meda wase. Mɛdi kan kyerɛ w'atiefoɔ na masrɛ na mayɛ correction ketewa bi ansa. Ebi a na n'asɔre a ɛwɔ ɛda kɔgya ase no, ebi a na n'ahoɔ ɔmo ahoɔden ɛna ebi a enya nnua anaasɛ ɔmo ahoboaboa. Reverend, ɛwɔ waa wasɛm a wɔka yi ɛsɛ bi a na asɔre no ɛmmoa no anaasɛ ɔmo ahoɔden ɛwɔ fam no. Assemblies of God asɔre deɛ, yɛnim sɛ so paa ɛna sɛ yɛba Asantemantam ha nom koraa no a mowɔ kuokuo ɛne yɛwɔ district district nso ɛwɔ hɔnom sɛ biribi saa si a na sɛ assembly no yɛ nipa ne wɔ mu no sɛ ahoɔden no ɛwɔ fam a, mowɔ anammɔ bi a mutu muntumi ntu anammɔ bi sɛ mokɔ district anaa regional? Yɛwɔ anammɔ bebree a yɛbɛtumi atu. Ebi ne deɛ etu yɛ a ɔbaa no hɔ no na mostly no ɛm sɛ bi a na nka wɔ sɛ ɔne ne sɔfo no tena ase na nka ne sɔfo no ma ne district pastor ɛtwerɛ letter to so na ɔde ba churches na na kakra nkakra. Baame no ɔbaayɛ no megye ne di because of hospital ne letter na na ekuta no no ɛna na medical doctor bi nso ɔma sɔ ne maa ne hwɛ na ɔno nso confirm sɛ onim sɛ doctor no a. ɔde letter no maa no no yɛ medical doctor ɔkɔmfa n'akyi. Mm. Nti ɛma yɛgye to mu yɛ adwene sɛ yɛbɛboa. Sane sɛ asɔre no yɛ responsibility no bi no no nti kakra bi a ɛho ɔde bɛtumi no ɛna ɛnyɛ ɔno nko ara na mayɛ anytime biara bayɛ a na ebinom nso so nka nokorɛ ebinom ba a ɔnti ɛa ne ɛto ɛbɔ ase hwehwɛ mu nti ehunu sɛ ne deɛ no saa na ɛteɛ no yɛ ne yɛ na yɛboa no. Adanseɛ wɔ ho no. Yeah. Mm. Nti seesei ne sɔfo yɛfrɛ no a yɛn nsa nka no ɛna ebi ɔne ne ntu ho anamɔ bi a wɔde abɛdan wo wo nso woyɛ sɔfo wansa wɔyɛ w'asɔre mɛmba no wowɔ anamɔ bi a anim yɛ a wobɛtu de afa ho sɛ wode bɛboa no. Me me koraa no me ɛm sɛ besi a mofrɛ me no abɔ me pusa kakra kyerɛ sɛ ɔbaayɛ no me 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 koraa meyɛ sɛ metu ho anamɔ bi ne ahwɛ sɛ ɛbɛnya NGOs a ɛbɛboa but ɔno abɛdi adanseɛ me meka kyerɛ no sɛ mede to me doctor no anim nti nka adeɛ kye koraa wɔmfrɛ me but wɔamfrɛ me biom nti ɛdu baabi a ɛyɛ a na menim ebia biribi sii me kwan mentumi mbrɛ mu no but me nso so no ɛɛ mentumi nsa no nso sa mɛka ma de so ama adwuma no dɔɔso ha nti ebia anammɔn no hunu na wɔhunu sɛdeɛ wɔbɛsi atu na ebia ɛwɔ sɛ yɛma no hunu na wɔkan no nso ne sɔfo no menim baabi ɔwɔ ɛna menim a ɛbɛkɔgya ate asɔre no nso nti no ɛɛ mɛbɔ me mpanimfoɔ a mɛtumi abɔ mo amaneɛ no amaneɛ na wɔn ahwɛ yɛ ana sɛ nka ne sɔfo di anim a anka ɛbɛyɛ ɛbɛyɛ sene sɛ ɔno ankasa ɛɛkɔ ana mehu So na anammɔn ne nsusuiɛ a wo sɛ wo ne NGOs bi nka mobɛhwɛ na moaka ho asɛm no, owura no ankasa yɛ a ɛyɛ Ernest Sarpong no, wode saa asɛm no to ɔno ankasa anim? Oh, ɛne sɛ no, da no a meka kyerɛ no sɛ me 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 member baako yɛ medical doctor wɔ Komfo Anokye nti ɔso ɔnim saa NGO foɔ no bi nti me mekaa sɛ na ɔse ɔmbɛtumi ama price no aba fam ama nka ɛnyɛ that 20,000 no nti me meka kyerɛ no sɛ nka ɔmfrɛ me adekyeeɛ na me me ma me nkae doctor no because ɔmaa me appointed time sɛ obetumi ahyia saa group no 2 pm. Ɛmu no ka sɛ nka adeɛ kye a by that time no ɔmfrɛ me na ɔnkae me na me mfrɛ doctor no ba wɔmfrɛ me deɛ wode ɔno abɛdi adanse. Nti sɛdeɛ mɛka no yɛn nso adwuma no dɔɔso. Me ne ɔka sɛ mekyerɛ adeɛ ɛwɔ yɛn Bible college ɛyi degree level nti me yɛwie a wo wo prepare notes woyɛ wei ne adeɛ ɛna me ankasa nso koraa mɛda apart from ɛno nso asɔfo dwuma ɛho nti ebi baabi a ɛɛ asɔre no nso deɛ no dɔɔso nti a na ɛwɛ fie nso aba. Mm, nti na kyerɛ sɛ nipa na na ɛwɔ so otu ho anam ɔsɔfo gyina so mekɔ Ernest hɔ Ernest very good ɛba ne sɛn ɛna sɔfo ne watena ase ɛde asɛm ato wɔ anim sɛ NGOs bi wɔ hɔ nom koraa na ɔrehwɛ ɛsɛ ɔbo bɛtumi aboa na wɔmama wo berɛ ɛne nhyehyɛeɛ ɛwɔ ho na wɔantumi ani so mpo womfrɛ sɔfo yi. Ìpàkyɛ sɔfo ne nɔmba ne mu hɔ na to nso a Bible se deɛ ohun mmɔbɔni mmɔbɔ no ɔde fɛm Awurade na deɛ ɔde ma Nyankopɔn bɛyɛ dɛ ɔbɛhyɛ n'anan mu ɛna Job 41:11 wɔse hɔ akora mpo na wɔdi nkama nyame biribi a Yehowa Nyankopɔn ayɛ danhyɛ n'anan mu te sɛ mesɛ tifo sɛ obiara nyɛ mmoa kakra kakra m'ani afira 4 years m'ani hu adeɛ da afei nso a na 5 years ni m'ani hu adeɛ da ne nyinaa nso mu no ɛmsa ne nam so mu ɛyɛ nyame dwuma kumasefoɔ nyinaa bɛdi ma danseɛ titiriw Central Market Kumase deɛ ɔwɔ Kumase deɛ ɔmo nyinaa bɛdi ma danseɛ menkɔ mo ne fɛ ne baako paa meka nyame asɛm ɛwɔ kaa mu ɛne dwom mmɔnten lɔri station. Ɛndeɛ baako pɛ deɛ wontumi nka deɛ wɔsɛ wɔka sɛ woyɛ nifirani a woka nyame asɛm sɛ obi ka paa nti wonya nhu bi. Ok, wonya nhu bi. Na nifirani a wo nko a wonam wonna ba a wonyɛ hwee ɛsɛ wo ne wo yere ne ntam no nso no yɛka sɛ yɛsiesie a woayɛ krado. Te sɛ wɔn awale o wawo koraa bɛyɛ 6 months ni nti wɔn de akɔyɛ too late. Ɔsɔfo ɔsɔfo panin yankyerɛ. Maame Nyako. Asɛm a ɛda yɛn anim no no. Ɛɛ nokorɛ meda wase. Ɛm nokɔ asɛm ni yɛm sɛ me nua yɛ asɛm yi ɛyɛ asɛm a awerɛho na ahomete paa. Da bia metae meka me se sɛ yareɛ bi wɔ wiase a ɛyɛ a ɛyɛ ahomete yareɛ paa ɛyɛ ani yareɛ. Sese aberanteɛ yɛ wɔkura ne nsa a wɔne ne nam a wɔde ne ba ha ɛdi akɔneaba nyinaa. Nokɔ asɛm ni biribi nsi critical wɔ baabi ebi a wɔn nam sɛ akɔba sɛ bi a wɔn nam street bi mu ɛna akɔba sɛ kaa bi ɛɛ afɛri break abɛte afa baabi a wɔde papa wei nam a sɛ tie biara wɔbɛgya papa yi nsa na ɔno abɔ ne nkwa ho ban ɛyɛ adeɛ a saa na ɛbɛba nyɛ sɛ bi a wɔkura ne nsa no nti wɔbɛgyina nom aka sɛ sɛ ɔno no ntumi ntu mirika meɛ nkɔ a wɔno nso Mahe. Yo, ya mo maame. Hwɛ bɛrima tɔmuro siesie kyerɛ sɛ wɔso wa wɔte wo nkyɛn n'ani afira na yere nso koraa agyae no. aka ho bi. Ante, ɛno koraa na ɛha me papapapapapa. So ahono, anifira yɛ adeɛ a ɛnyɛ korakorakora. Mmerɛ bi maame bi wɔ se me deɛ, m'ani bɛfira paa deɛ. M'ani paa bɛfira deɛ deɛ maso nsi. Na maso si deɛ a, woyɛ me a mente. Na mmom, sɛ m'ani fira deɛ a, modwane a, mɛdwane bi. Mm. Na sɛ sɛ w'ani afira yɛ dwane a, hefa na wokɔ? Wogyina hɔ a na deɛ ɛbɛyɛ woayɛ wo. Na wokura nipa ne dwane no woante deda a, wonim sɛ biribi asi. Wonnim hwee. Enti sɔfo no wayɛ adeɛ paa, Nyame nhyira no. Wei na yɛfrɛ no sɔfo. Nti wayɛ adeɛ papaapa. N'asɛm a waka no, wɔ Nyame wɔnhyira no paa, ɔma no nkwa tentene. na ɔmfa nsom n'asafo mma saa na ɛkɔ asɔreɛ na mmom ne yere no deɛ wayɛ mistake papapapapapapapa ɛna na ɔbaa woyɛ saa wo ne bɛrima atena na wɔne wo awo ma mpo na nka yɛhia koraa na hia no buruburuburuburuburu koraa no a nti ne nka yɛ dɛn anyɛ biribi yadeɛ o yadeɛ paa na aka wo kuni o. Hmm, abusua. In fact, na da bi a yɛ a mɛka no. Hmm, ɛne yareɛ ɔ. Sɛ too no paa a, ɔna ho adɔfo no atamfo. Sɛ asɛm too wa a, deɛ ɔbɛn wo nyinaa ɔka sɛ ɔka sɛ ɔmo ɔmo dɔ wo. Ma asɛm too ne nhwɛ. Sometimes ebetumi koraa ahyɛ w'asɛm. Te sɛ deɛ yɛanoa dɔko etu ne yɛasoa de kɔ akɔsi dwa so no, obiara bɛtɔ bi. Wahwɛ papa yi ɔhaw a ɔnam mu na ne nuanom a anka agya yɛsi mogya deɛ ka mu aduru kye nsuo no. Wɔn mpo a wɔbɛte asɛm no kɔ wɔn a wɔabɛmɛbu ɔno a ɔno yadeɛ no yɛ no koraa na wɔbɛmu ambu o. Mo a mote ne ho na mohwɛ no mode no akɔ hospital mo mmom abɔ mu abu. Na pastor no deɛ Reverend Edu Edu Gyamfi. Nyankopɔn nhyira wo yie paa. Nyame adwuma sɛ so adwuma naa na woyɔ no. Nyame sɛ so adwuma na woyɔ no. Na yɛnim sɛ wakatua deɛ otwo. Sɛ woanya no asase so koraa mpo ɛsoro deɛ Nyankopɔn ahyehyɛ de ama wo. Yɛa kyerɛ sɛ yɛa na yɛbɛboaboa yɛn ho yɛ nnipa yi a na yɛbɛboaboa yɛn ho. Kwan biom Nyankopɔn ɔmfiri soro mmɛsi asase so sɛ wopɛ mmoa nti na ɔba abɛboa wo. Nho. Ɔbɛfa nipa bi so na yɛ dɛn na wo nsa aka. Saa na ɛteɛ. Sɛ w'ani bɛfira deɛ, mesi sɛ wowɔ another option a, na w'aso nsi. Ɛno mmom yɛ. Na ɔbaa ɔbaa wotumi ɛgya bɛrima yi hɔ. Saa tampa no ne ne mfura ekura mpo no o. Wotumi gya no hɔ ka kyerɛ no sɛ sɛ wanhwɛ biribi no anyɛ anyɛ amfa n'ani no ho na sɛ fira wo deɛ wontumi ntena ne ho. Ee, ɛnna woanya awadeɛ akɔ akɔtena aseɛ saa. Yoo, nyame ase sɛ waware na wawoɔ sisi ano pastor na ayɛ too late ama no. Ɔs maame no wɔsi aware. Nti na anya adeɛ ɔbɛtumi akɔ akɔware ne mma ne maame bio. Nanso ne nyina mu no, yɛnim sɛ anidasoɔ a ɛɛ yɛsi ɛwɔ hɔ ma yɛ papa evangelist ɛɛ Sapɔn yi, Nyankopɔn bɛyɛ n'adom na atumi aba mu saa ɛde ama no. Ɔno ankasa so no ɔsɛ ɔwɔ sika kakra ɛwɔ hɔ, aka adɔfoɔ bi mmoa a yɛde bɛkeka ho na afei nso no ɛɛ biribi atumi akɔ yie de ama no na ɔno nso asan so ehunu adeɛ biom. Abusua, deɛ kɔ akɔbɛ nie. Sɛ nifuraeɛ yareɛ ne ɛɛ asosie yareɛ ba a, fa asosie deɛ mɛka ano. Na abusua mede mo bɛsi anom sei. Mɛma refi sɛ ɔbɛ like na wahyɛ na afei nso wasubscribe ɛde ama me. Na afei nso mehu w'adwenkyerɛ ɛfa video wɔ comment section no ase. Abusua aha ɛna ɛbere bɛma me kwan na mede ɔyepɛ afutuo n'apɔso n'apɔso no mede asi ɛde ama mo. Ma me nkra da sɛ nnɛ mɛsan so aba wo nan so bio. Meda ase sɛ wogyee berɛ na afei wohwɛɛ me.